Ɛyɛ mmeranteɛ mmienu bi a na wɔnam. Yɛfrɛ baako Akwasi, ɛna baako nso de Kwaku. Na Akwasi no ɛna no wɔyɛ panyin. Ɛna afei Kwaku no ɛtoa no so. Mmeranteɛ yi dakuru bi na wɔnam. Ɛhɔ na Akwasi no ɛbɛka kyerɛ Kwaku no sɛ, "Minua, wonim sɛ mepɛ w'asɛm yie paa. Na ɛba no owuo mpa mewu ama wo." Asɛm a Akwasi kan yei ɛma Kwaku ho adwiri no. Na wɔka kyerɛ no sɛ, "Ei, minua, asɛm a wɔkan deɛ emu yɛ duru paa o. Wo se wobɛwu ama me." Akwasi ɛka sɛ, "Ane, Kwaku, mewu ama wo, ɛba no owuo mpa." Kwaku ɛka kyerɛ Akwasi sɛ, "Yo, sɛ waka no sɛ yi a, mate. Mpanyimfoɔ se, ɔtorofoɔ nsɛm a egu ahodoɔ, ɛyɛ na ɛni gyina. Yei nti dakuru bi, mmeranteɛ mmienu ɛkɔ ɛyɛ kwaye mu ahayɔ. Na mmerɛ a wɔnam mu ano. Mmeranteɛ yi ekopie ɛyɛ ɔsebɔ kɛseɛ bi so. Na ɛhɔ ɛna mpanyimfoɔ asɛm a wɔka yɛ ɛbɛsi mitirim sɛ, ɛnkwa wɔhɔi no ɛyɛ na yɛpere no etire. Afei mmeranteɛ mmienu nyinaa obia ehu deɛ wɔnyɛ ne ho. Wɔsebɔ kɛseɛ anim ne o. Obia ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔpere ne nkwa. Na ɛyɛ Akwasi na onimdua foro. Ɛno nti ɔto n'ani hu dua kɛseɛ bi esi ne nkyɛn ya na ɔde mmirika tɛntɛ ɛkɔfo ɛyɛ saa dua no. Kwaku deɛ na onim dua foro. Ɛno nti edua no ase mpɛmpɛn ɛna no wɔbɔ. Wɔhunu deɛ wɔnyɛ ne ho. Wɔfa bonkum a ɛmfa. Ɔfa nifa a ɛmfa. Ɛsoro ontimi mfu dua. Ɛno nti abranteɛ yi epagya n'ani ɛhwɛ soro ka kyerɛ Awurade sɛ, "Ɔsoro Nyankopɔn humimɔbɔ. Me nua Akwasi ɛde me aba behuna ma ne ati sɛ yie. Awurade, humimɔbɔ." Mpanyimfoɔ se, Onyankopɔn wɔno na wogu ahinahunu mu ensuo. Na saa nso na wopam ohufo a woto ne bɛɛma yɛ. Yei enti adwene bi ɛba ɛyɛ Kwaku tiri mu. Ɛma wɔtɔ fam hɔ. Ɛyɛ ne ho sɛdeɛ ɔwuo. Ɛhɔ ɛna ɛyɛ wɔsebɔ yi ɛba adua no ase. Na ɔbaayɛ no, ɔbɛhwiahwia ɛyɛ Kwaku ho. Tie, wonim sɛ wɔsebɔ wɔ hɔi no, wɔnwe namfunu. Ɛnam a ɛwuo deɛ wɔsebɔ ɛmpɛ. Ɛno nti wɔhwiahwia Kwaku ho no a wohu sɛ enipa no awu. Wei ɛma wogya ne hɔ ɛkɔe. Ɛhɔ na abranteɛ Akwasi a ɛna no bi wɔka sɛ ɛbɛ owu a obewu ama Kwaku no. Ohuri firi dua no so ɛbɛsi fam. Ɛna obebusa ne sɛ, "Minua, na asɛm bɛn ɛna wɔsebɔ no ɛka kyerɛ wo? Efiri sɛ mihu yi sɛ ohwiahwia waso ho. Asɛm bɛn ɛna wɔka kyerɛ wo?" Ɛhɔ na Kwaku ɛbɛka kyerɛ no sɛ, "Wɔsebɔ no asɛm a ɔka kyerɛ me no nyinaa yɛ tiawa. Deɛ ɔka kyerɛ me ne sɛ, mensuro me yɔnko. Mensuro me nua dasani a me no nenam. Mensuro deɛ ɔbɛn me. Mensuro enipa a me ne no to nsa didie. Deɛ me ne no ɛka masomsɛm, mensuro no. Efiri sɛ saa nipa no, wɔno na wonyame a obekume. Efiri sɛ saa nipa no, ɔno na wonyame a ɔbɛtɔn me ama amansan." Asɛm a ɔsebɔ ka yei, ɛno na me so mede yɛ afutusɛm ɛde aka kyerɛ wo sɛ, suro enipa a ɔbɛn wo. Suro enipa a wone ne kɔ ɛne ne ba. Wawadeɛ no a asɛe ɛnɛ no, ne nyinaa yɛ adamfoɔ bi a wokeka wɔn nsɛm kyerɛ no. Adamfoɔ bi a wotie ensɛm firi n'anum mu.
enu nti na am wawade aseye suku na wantimi ankoro on sa adamfo ntira enne wo da afiase enam ayonko nti saa ayonko yi nam soa ma abo koto wanya tiri na empanyimfo se onipa ohwe no won fiti preko ema nani nte enam adamfo nti amani pa ni ate enu nti firase ne ya na me woni nte efise adamfo esei onipa mama meda wase medin edi teacher Opoku Abrante bomoden se ubedi machi ewo YouTube ewo abra wo bo eye teacher Opoku ahyemu afa TikTok nso teacher Opoku 1 sanso na Facebook akan Proverbs bomoden di machi na yensua eniema bebre meda wase Wedini mama